Fɛn mɔyiṣẹ budon oyɛ ka ɔbaa na ni to ɛso a ɛkɔ akyiri paa na yɛ mɔyiṣẹ budon ɛna otwa pikya bia ni to odidi ni to okudware ni to ɔsɔre ni to ɔnum tin ni to bi biya woyi bia ni to nidi nkaba fɛs wɔgye passpot ni to nabɛba ɔkɔgye besa ni to nabɛdi nkaba ɔfɔ plen ni to biya biya ni to nidib nkaba na ababaawa mɔyiṣẹ budon nanṣe mo te nika kyɛ aruhusum bi ate ɛwɔ mɔyiṣẹ budon sayidi a.

m ma ọkọtọ onwe m asọọ dị m a naijiria fọ neba abụọ ntụ nsịsọsọfo biara n'ala nsị mebiri eba afọ iri nsịsọsọfọ amala atọ na japa dị nyinaa nsịmụ nyinaa m kaịsa ịsa nsịmụ na a hụsọ m a aba abatọ ya ababaawa ma ọ ya esha bọdọn na ise sisi eya a ya kasaa i ledi no sitiuetiyon ndị ọ na-eti họ ọ na-eti họ m tim sịa to m na kakra wọ m di kakra wọ m na nifa adidim kọmpiliit na n'o.

ɛne ɔka kyerɛɛ no sɛ na ɔntimi kora nkasa ma ɔkɔ of koraa ame ɔbi ka s obi akɔ ontimi nya hwe for months na ontimi nya hwe na ɔkɔ off no nyankopɔn adom na ontimi nkasa ane ontimi yɛ biribiaa nyankopɔ adom ssɛdeɛ no hoyɛ sɛdeɛ ɔne nkɔnkɔ sa kasayi no basisi yi a ọkasa kuraa nọ nnipa dua enyinanya adwodwo efi nso bụrụ bụrụ na ebe ndo ebe a ọntumi ndo ọntumi nante ọntumi ndo ọntumi kasa ọntumi kasa ọntumi kasa ọbaakasa ne mma kese saa bụkwa ọsatoro ebe a ọdịdị asi. na ọ kyeresịa ị ọ bụ mpa ya bụrụ na ọ bụ asịrị na ịda da na ọ bụ aba bụ abụ ya global superstar ọ oku ọ oku. Nt ọ bọ mpa yie sị ọ bụrụ na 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 ọ b ntu ɔn twerking na yɛmuhɔ no ɛna ɛ e, e, twerking ne twerking yɛ ɛna e no, ɔkɔda hospital ntu ɔkɔda hospital no na stroke no start yɛ ɛma e ne brother koro a yɛ fɛ e, no abitogbudɔn ɛba e, abɔnten sɛte ɛyɛ e, gofundme account ɛyɛ e, january 22nd 2024 no a náa no, wɔn mɛ sika e, yɛ $10000 a wɔde ba ghana sika mu a ɛyɛ 1603 1603 ghana series sɛde bɛyɛ nkɔbetum di etuatua ne ho ká.

nne bi nso reyɛ deɛ ɔdee yɛ baatena nkɔba ɔpɛ 10,000 betu ɔnya 10,000 tutum sɛ stil naanị sɛ ɔbetumi deɛ bi akɔ kan ho deɛ a ɛnya bad baatene ɔrepɛ no nsa ntumi anka wee na nkɔba fo ɔkyerɛ sɛ ɛsisi na mba ɔyehyɛ bɔdɔn sɛdeɛ ɔka ɔstɔrii deɛ sɛ stroke naa yɛ ɔnɛ ɔfa adedie ade ɔngyin di sɛ mmerɛ bi ɔbaa abɔnten bɛka sɛ ɔkɔ bɔ� Come to you. I mean, okay. you have a very curvaceous body. Um, rumors have, you know, has it that you've had some work done. Have you had some work done? Yes, I have. Okay. Mm. So, why why did you get those those things done? What, first of all, what did you get done? um I had a lipo BBL. Okay. And if you can BBL. explain for the sake of my my viewers, oh. okay. explain that. <laughs> Lipo uh -huh. is when they take out your fats from any part of your body, in your arms, your face, your stomach, your waist, anywhere, uh -huh. and they put it in your, in your hip, in your, hip, in your okay. ass. Yes. Okay. That's the, put in, without the transfer, just the lipo is the fat transfer, but if you want the, uh, uh, the fat, mm -hmm. the hips, you so hip want to transfer to a different place. Yes, that's uh -huh. the BBL, that's the, the BBL. Brazilian fat lifts. Cause it started from brazil okay. okay a lot of brazilian women do a lot of fat transfers and stuff that's how the name came about the brazilian butt lift. Mm -hmm. yeah but why did you opt for plastic surgery um i used to work out a lot and <laughs> you know i was getting results after, like you know i'm always yeah. dieting weight training like you know and i was i think i wanted fast results i was right. not too patient mm -hmm. so i was right. like you know what i had about i read about past um Plastic surgery, I heard about BB. I was like, you know what? Let me go try it. And I was like, okay. And that's, I did my little research and I went and I love it. Okay. I, I got the result. It gives you fast results. Mm -hmm. Results you want, yes. But weren't you scared of the repercussions? The no, consequences? I read about it before I went. I did a lot of research. I did a lot of research and I realized that it's something that people have been doing way like right. years mm -hmm. ago. Mm. You understand? I don't know. This generation, we are more exposed and to the internet and everything. So you get to see a lot of things. So that's what I did my research. And I was like, you know what? Okay. Let me try it. And let yeah. you try. Dick, are you for or against plastic surgery? Um, Actually, no, I'm, I'm okay yeah, with yeah. it. Yeah, yeah. Okay I'm right in the middle. Yeah. There's a perception that people who usually go for plastic surgery have low self esteem or don't have confidence. Was that the case no, in, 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 with you? No, I don't that.

na kpesi otimi kasa emu mu de otimi kasa so ati ase otimi ɛkasa nkakrankakra ɛnyɛ asam ketewa obetimi akasa ba gye sɛ e, ɛɛ ɛntesɛ ni kanni no anaa otimi ɛtwɛkɛtwɛkɛ e no so ati ase ɛɛha ɛntesɛ ni saa ni kanni no a otimi ɛtwɛkɛtwɛkɛ e no ɛɛ ba obetimi akasa kakra gye sɛ kasa ne mayi ɛna ne wɔpɛ ten thousand ɛyɛ ɛɛ dollars ne wɔpɛ ten thousand dollars. bete adofo a etimi eboa yeno sika a nensa eka yeno endu ten tans six thousand dollars kra nti sèyè kasị ọdasọ ehianwụ wa nọ a ọpè ẹde efiri ghana foo nti sèyè n'ade a moishia boudon ọdi abaa betu gwa ndenkoffo si nn ịnyana ịwụsị ofere bbc foo ịwụsị ọtimi efere n'ịnam fufuo ịnye n'i bọga bọga foo no n'i shuga shuga foo no a ọ nọ n'ọm ụja ọmụ ya ya ebia. 10, pang, si ka, ah, to, eh, na nkɔmɛtɛm aboa na ɛten thousand paa obiara tem nye sika awo tem ne kɔ yɛ woto ɛboro ɛten thousand dollars na sɛsɛ yɛ ayɛ kasa wɛtɛm ayɛ alen ɛyɛ ɔlɔdiɛ wɛsɛ deɛ ɛnuma mɛbɛrɛ tɛm si wu ɛni wɛyɛ ma wo ɛspidi recovery sɛ ɔwɔ bɛtɔ ɔbɛti ɛnsɛm na no ɔwɔ din ɛnbaabi efiri ba no ɛyɛ nsɛm mɛbɛrɛ mɔri sɛ gbɔdɔ